nya ko ne person kyerɛ so no de ne hyɛbre fira wo ye ne ban eti de obi abɛyɛ ne bi enye yi an na metimi abrɛ me ho paa sɛ ye guo ne gye bia ware ɛnim sɛ nka mawie ne koraa mabubu na pre na paa sɛ hwɛ bɛma paa wasan ko hyia no koraa de akyegye bi sɛ saa ware no minya ana na nka mbɔdidi pɛkyɛ so di ko so say kim awale dia awale beti ne so wago mi ko hyia no afina obem na me bie so na kasiri nyina ọmọ ko mewu medam sese okoko we ne ye ka oda so si koko me odi beje me yire free me so de fafa me koko enu ntini abo se be ma no e ti bule na me medi me ka kire mo sa no jire yo me be ya afuna wo wakoma kro na eno ani ade ekura wo no ni ubotom hwe no chinchin na me sa mesra wo no aduani wo fie ya papa yire fi se ni body ani menkai tie ni agimifo e ba yire wo yiti ba kwa no wa me apodam wo wu ya me ware wate ai o ma ada wa wu nu ye eku shrewa wo bi da na ya me nim ne sadan fo ne time bo aboso de na dan kum ne ene mama mo obi fum kuma obi fum nya odi madwa kora ti so kora me no a me mo wo de atwie mu buade aka ma de ne koda ne wo pre family ya